she nyame man say Yesu Kristo ni wo esori no emutumi no ene honhom na wo so obetwa gu ne maso no enye ne mabia keke eye wona wona ye ready so na awade benante eye wona wona pa won twochi eye wona wo do awade na wo hwehwe awade abra ne abra bia sa krofo no ana awade behwie wo honhom agu won so. Amen. One moment sama masamuno medi nyamedi fo be yem fato ho e bia bla awade frɛ no no na ode ne honhom e ma no no na o se won fa nkoye na dwuma na e bia ode nsɛm bi bayiyi ne ho ano asɛm a me bɛkan enipa bɛgye adi yesi obi ani animonyam e wɔ ne kuro sa eti asɛm a me bɛkan e bɛso abade ɛde na nipa bɛka sa ɛde na me fiefo bɛka yen kasa high fever bi na eteme yen kasa yakom yen kasa ye bayi but esan sa wan hwe sa ne ma no na wo pa ne ho ati ese papa mo bonimo oni awade benante eso mfa so na me no mienu yenya hallelujah minuam me maame me papa no ni ameka ne se yesi Yesu wawu asore ye de ya no ka ne keke se wawu ya sore but enye wo ne keke o etwa se tumi na ewo wuo nim no eso ba ma menu mienu etwa se tumi na ewo wuo nim tumi na wone so wienim esan so se me kwa me nyamunyanka na mesoma nkronkron na ho de na ba so na mo ba ye na dance fo eye tumi na ewo wuo nim no eno na ama aso aba menu mienu yanya fa. Amen. Pomuma la stop in amen. But oyeti ya can cancel me to sumienu. Yeah, for Hebrews chapter 9 verse number 27. What say? Na sanya eda ho manipa so be wo prakupa no e wona chi atamu beba no sara nso na Kristo a wode no bo afode prako no eso a nipa bebre bone no ni wo so nipa bebre bone no bekwati bone ayi ne ho adi impre no so ye ni wona wo hwe no kwan no o se ye wo achi no atamu obi yeden ewo ho na to say question mark yeden ewo ho wasi atwa se nipa wu preko na ne wu achi no atemu wo ho atemu ban ana ye kan ho asem me pa ma chomo ma ye ntie osi ye wu achi no atemu wo ho ye nhwe kwan ya nipa efa so wuo owo ntantama ekoso wo wiase me kwaba na perfume wo bia beto ye kwan eya na me busa me ho se omo hihye o mane amasan omo classen ablabo ben no mdo omo nipadua ne bebo ye ablabo ben no bebo e bra wasase we so no bra ya kan ye nsagu ye bo no ye ne edwade atamu no ana ye kohia ye kla ne kohia atamu no na sampe ne ye koka anu ye ben ana ye koyi. Hallelujah. Puma samuno ebla menya akonya na meko mo kire ho na bese me kohwe mani so ade na me ko ye enipa wuo ne ye do ma fole tete fridge ne ma ye ma ana bi da fom ana me busa papa ne se na ade na we da fom na o se hwe ne passport stamp sima ko sitere mansions akase ye wagya ho na me ba na me kasa te se da mabodam esan se me hwe eniyama bia waye ejapade bia waye na all of a sudden wagya sa niyama we ho ekoda baabi basa menua oti ase emma wabrabo bia se de wo hwehwe nkwaje na tira kwan Johnny free wiase esan se wiase no na dodo anyina etwamako. Hallelujah. Pomuma samono eti me bedu fie na me kache odi me fo odi fo na me kache ne se niyama ko ho machiri na te so obi passport stamp aye mu ma na me media ba akokura nsimu a na we enum nya wagya okoda ba bi basa ene media na anya yie no meto atwene amen na makohwehwe ewade akira kwan esan so no na ne amapanyina ewo no mama ye nwane hwehwe ewade akira kwan mama ye mpa ye ho achi ba bia nipa befa bia ye di Yesu Kristo wo so wi no ho adanse ye ka nyame tirimu pansam na difo ka nyame adwen e dia na ye so ye e dia bo nyame e dia na ye ama ye kla no ye wati no ehe na ye ko okla ni ko si atamu adwananim na sembe na wokoka abrabo be no di ni padua ko boye odi be ye dwamamo odi be ji krofo ku odi be ye niama basa na woka ne sagu ne bono o se he na meko wo se he na kla ne ko ehe na woko asembe na woko asembe na ka kampon sama samono
Madam Asam Esino. Me say be 1 year ni ana me so dae. Near Easter convention say another a chat to Friday no man timi amabi. Say anadu bi me te mani na botu me so dae no. Na me kwa microphone be nya sorry dem ana me preach wa bonten. Na preaching ni mu de me kopia samado. Na sama me kan nyina ne say ajenkwa na eba ajenkwa na eba amunum ho mo hyasa ase o ma ye di omo so o ntimi fifi no na o pie fira wufuo nim obi obeso bi ahye fita be dodo na ntimi anya dan ansore e ho na me busa ade na me ne nam na o hyata de fita na yo ba ma hu nanim ana me busa ne se na ade nti na bi asore na bi gusu ye dan e dada kan ana o se wona anya de awade pe no o mo no o ntimi nsore enya nipa na bi adaka ne so enya nipa na etu ama nipa na sorry but to me a first of wade ho to me a first of wade say to me no say to me no say to me no ane kasa na wufuo enyane say to me no ane kasa na nipa enya enkwagye amen na mete mani na meye audio ma nyamedifo se da yesi na maye den maso amebiaso obi enim da obewu obi enim da obewu etia mo ya brabo ye ye ne nyame nante ye ye nyansama ye di ye ho ano no ye nya yi mu papa mu we ya mi se magyae we ya sei ye nyai mama ye nyina ye nya baako na ye ndo ye ho ana we ni sika etimi da men ka me ho me no ana we na wo bie me se mo kire ho no ye ni di owo sika ne di oni sika na be dabi etimi mama ye nwane di ye kra nkwa amen ewiase ne mo na dodo anyina atwam ede na me de me kra ye ede na me de me nipadua ye me de je nkrofo aku me de butu adwama mo bi so me de nante boso so me de kekansam me de tunyin segu na se profu mo woni betome a asampa na me koka me kra ne ko won twetwede enti me ti asi ede na twese me yama awade enti ma asema wi ye nyina ne se yesi Yesu awu wasori amayen adeboyefo but me nya no na me hwe brabo amedi me nipadua no ebo esanse so na wawuo ne beba mfa so ayeden ama me enya bla ma bobo so ameji obi ku abla ma bobo so ne na mabosom so ana me si wawuo no so aba mfa so ayeden ama me eye bla me de me ho asi wo apa me ho achi ese me di awade achi papa ma oboni mo me ne banante meja kunsum ne papa mu na me ne awade anante ye na ne honhom so ayeden abetina ye mu o se wona woni Kristo honhom no onya ne dia awade show onya okase adom ni ti amen onya meso aboti ni na raba ko tono ayi ni ti na ya maniso na mele u kase na me ko na meso na mele u kase wona mi Why you in Santa? Why you in Santa? Achinkwe Eratini awodi ma betuni Edien Aminyemau. Why you in Santa? Atumre and you bena mituma Asabai Edien Amika Atumre ye Nyawoti ma betuni Ediana minyamo Eradi waye iwe sada Adume Senyemre nekwa Ofesame Se enyemre pa nekwa Ekene meye mihubio Mi adote dikire me Na etwase me kona mi kowu Na mi di esu Eni awurahuwa Me humu maame mi wu Me humu maame mi wu me ho maame mi wu wase Felicia bra na me bakura na me hu bia me nioma wo na me nya potomanto bi de me tare ba ku semu na tele watene na se me na ase na me di fin kran bedu krodua mu ha me ho maame se Felicia ho beto eto de bia wo ka me se maame wonim ne ye me se wonim ne ye me anka on kan cha me se nya me beje me na nso na maame ni kusuna wo ka wase Felicia nya me beche and panso last up nyame no afa ba wo Faustina nyankoponso afa ba wo Faustina nyankoponso afa ba wo Faustina nyankoponso na wo chime
me the boy need to send me. And you're meeting our check me. And you're papa yentin our check me. Nemo of fun about was so. And who me mobile. Amen. And our check me. Amen. And yes, I want to make a call. Yes. Na ya woman, me man, Hokoi. Yes. Or Jemitina. Yes. Or Brana Mikunu. Apo me name ma. Maame wait Jemitina. Amen. Na o shame me. Me kaprenim. And crowd for your dance for. Amen. Agogo for so your dance for. Esa se me buy no move me. Na me to me ya no. Amen. Me buy no move me. Sister. Nanki ya de me chewa wonye. A 4 penny. A 4. Oni pati me force. Oni pati me force. That dem baby of atani adasan kroma. Omna no mo wasi ho mo home. Of aside na ye o. Me se ofa me yare. Ofa me yare o. Me ntumi ni di o, me ntumi na. Me ho ma me di ogusu ka se. Me se last stop nya me be ye. Be ya mpa wa ye. Mami we. Ehu ni ketekete sawo. Ehu ni small girl sawo. Nia atini mu no. Nia atini mu no. Sawo ma okoya. Sawo ma okoya. Sawo ma okoya. E wade be fa ne so. Awo no ebepa. Me gidi samu ya dance fo bebre wodem ha. Se wona nka won wo na wade ama wo. Akonto ye bonus. Amen. Ayare sakra die cho. Na seneme nso. Matumi asatade amena fete me kakra. Na ye hwan na ye. Enti abawa Faustina nyame. Ono na waye yi. Enti me nanka menya kwan pomma na mesemme. And na Easter Sunday. Baby am sebia. Yes. Baby am sebia. Me the last stop nyameka. Amen. It was a mebeka. So for mama yesi. Munsane mama. Munsane mama. Prayer tower. Mami way. Mami way. Wa mane wo kwa se ye mremu. Ewade fa ne so na won chinema. Meka se ewade sira mo. Amen. Me wo mama. Munsane mama. Munsane mama. Me wo mama. Me wo mama nya minsira wate. Me wo mama nya minsira wate. Minisi kampuni ma obi. Na de make an say odum na Ewade de adom no. Wiase nyina nya so fa so wate. Amen. De make an say Ewade wo sira mu nyina. Amen. Yes to na ye ntoshi. Wednesday ba asori. Ene wo mama ka cha me say me nkoto nsuo mbra. Na me nkoto bai obompa egusu mama say de bia me fa ba kon hye store na anim. Enra ena me bie ye ni pa efra poye ene atoye ebeto ade ma ebu adwene ntas last of me da wase hu ma me nyame o nhira adom mi ti amen yesu anyine me gina ha me da nyame ase bebre na waya ma me wura last stop dem ha bebre na last stop nyame waya ma me na me ba almost be 8 years ena me de un beja asafu yi but aye na muso a me de ba ye no enye na last stop nyame waya ma me but bebre o mabrabom last year and last stop saye na nam so a fie no emre na so so me hu mame nyame wo nhira na nya me kunu na oni passport mpo nanso last year owrem no last stop nyame na dom ani ni 2 minutes no o mani ye passport na me catch last stop nyame de bia na me ba pam fie bia na me catch last stop nyame say so oboa me na say Easter me sa bedru ha na say me kuru di Ghana me ba beda last stop nyame ase ampara last stop nyame o ye no kwafo no so wendi me hwamo wa hye me ni munyam na say ne me kuru ni Ghana me tina ha me say last stop nyame aseda bebre na me last stop nyame me tawase me hu mame asida nkuto na me dema amen me da last stop nyame ase me the last stop nyame be nanti ye wa ye bebra mame te na no pay se mi gina ha na me da na se afisa ne ene ye ba ha no mo na ka kire last stop nyame se me baba yo ne be ma na tie onye no ho ade me pensa me ya nyame ho ade ya nware me nyame ho ade so me baba yo ne tie me free hanu mo nko afisa na me samla no na last stop nyame ama ya hye me baba ye wakawa ampa the last stop nyame tumi ye buredi buru nyawe abosu me na di kai pepepepe ampa wo na last stop me share ni dia ni mo nyam ama ye hye baba ye wakawa
kawa se me gina ha me hu maame ne me kan se awrade nhyira awrade na fa so e ma me ode boye ne yetesa me o ma me so ye mbaba yo ho ade awrade afa so mo ye ne ma bebra ma me wo bo ma baba yo ko school wo baba wie wo sa bo me awrade afa so am ye mbaba yo ho ade me da last stop nyame ase so wo hye ne de anumonyam na afi pepepe na ampa ne me kan wa ya ma me na dum incident amen ena me wo ma me so ena me kunu tu kwan amen na okodru ye no na e wo se emre dru se wo so ye den onya nkrata na me de beto me wo ma me enim one ye bompa ye na odikotu mu ade a na nka wo se nka within 3 months no papers ni ye den eba no it take almost 9 months na enye den na maaye entina ato esu eni areho na me sai me twa mani ehwe me wo maame na me su fe me wo maame me wo maame ena mo so ena me kunu tu kwan na wan ka se onya paper ne de e wo so onya because we nya nkrata de a na ko ye ne fa so bi anye den ama so na last year ye ba Easter convention say ya me ne last stop nyame ebetentam ye na me ka che last stop nyame say last stop nyame me o ma me nyankopon we sufficient ne a me sa bodanje mu hanse no me pai ba ne say obama me ko nyankrata na ma be gina hanse na me dia dance a saudi enu na me ka sa che last stop nyame no manda so me ko so bompa ye me o ma me so nya ye ni nyani amaye okoso ani ye bompa ye afa na mre ne so yente hwe emre so adu se wo se ye den ye ba convention na asem won won ewo mu ni se akaba 2 weeks ama ya ba convention no lawyer ne fe me kunu ka kire ni se enkrata na odi tu mu no asei entini to san ye den ekoye foforo biem me frɛ me maame eje wa na me ka kire ni se ma se na ekoso osime kan akoma to yem don ko tojo enim na the last stop nyame ase na me dem ju di sen krata no epie the last stop nyame ase nkoa na me tie de maje wa ye dan e ka kire me no na me punko tojo che last stop nyame na me sugu ne so me the last stop nyame e ti posa na me share wo no etimi me dia dance na enkrata na say anani da so bi enim a lawyer ti say etiji se me kun san be ye foforo biem I can't bear 1 week. Am I balancing? 25th February. There be 25th March. Me wa wa na me confirm me catch me for si me nkrata no aba. Amen. Me nkrata no epio. Na me di sunyare wo. Efe me o maame na mkacha mfi hu maame se me o maame me kusa ne nkrata na say no afede me question for the amano me question for the amano ade na ni da so nim enompa ne hu akokwa de na ni da so nyina sa me kwa me ketecha ni so nkoa because 5 years ni ameko akọ na say 5 years na say onya nkrata de ya da baby am na nkrata no benya na so say na last stop nyame onyi na ni maame no pese adanse no Easter convention me bana mi bedi na kana watch pe na so last stop nyame say ni wan mo nyam o twene ni be hwe me ni mi kunu na nkrata no mi kun sa aka ana no pese mi gina hansen ya mi wo maame ka shem last stop nyame say me se me ni mi kunu ya da na se na wo ya ma ye na so ye ni dodo fi se mi hu wo pa me ni mi kun abrabom ana mo so ma mi nya baba ana mo so ma mi kunu tu kwai ana mo so ma mi nya kunu nya ni krata dia me o ma me da wase no ma me da wase asa last of nya me se me da na se wase asa last of nya me se me da na se na wo ya ma mi na so me ni dodo me da wase last of nyame me da wase awadum ni mo jenti amen Godofo mi wa ha na kama dance ni de wa but time ne ntiem medical the last stop nyame ase amen e wa de kesi a wo fa mi hu ma me so
ayamami. Amen. Nanka me nsem fata. Ya ka nipa kra na me nka ho. Na so last stop nyame. Ena me ho ma me so. Ehye me ni monya. Me say last stop nyame me da wase o. Asida to so mienu. Enkoma mi ankasa me ho ma me. Se abre ni abre bi odi ni wasi ho. Se last stop nyame be fa ni so. Na wa shiraye. Amen. Odofo last stop nyame fa me o ma me so ma me mama Faustina. Me see me catch a last stop nyame say me da na say. Amen. Ya ka difo me so manya difo o me fie. Na nya difo bia ni difo. Yes. Difo ni di otumi ka nyame ni tirimu po. E di tire ni ma. Amen. O mu di yie. Me o ma me odemufo. Amen. Me say o ye under monopoly. Yes. Only competitor. Yes, Lord. Obi ani wo obetumi ni na ko competition. Dabida. Me na me say. Odemufo. Esa say last stop nyame fa ni so no. Yes. 1 year pepepe. Amen. De nyame fa ni so kan ye no na ebem. Amen. Na me so manya mama Faustina. Amen. Akudi papa bi. Enti me say o shire gold. Me say o shire gold. Akudi wo fi a wudi yie. Yes. Me da last stop nyame ase. Amen. Na me emre kakra bi ni mi wo ho. Enti. Na mama Faustina mama ka kire me say. No be inviting me say uncle all night. Omo call ye no. Na nipa ni nyim. Na sofo ni si. Mami ye be bompa ya ma pinfo enti kofa wo ba ne bra. Na nkola bebre ku ho. Ti se na nkola no mu go echi wo no. Na so si ji mama Faustina nko a. Ni yede no baba be point of contact. Amen. Esa so onim. Star na eda ni so no. Amen. Na me de me nim bio na me ti me fie. Na omo ye point of contact ni di man no. Akola no yede no ko fie no na wakọ yare serious. Enti echi no omo frɛ me ka kyerɛ me. Na me so me wa pam nsi oni bi. Na me ko e no me sa kakra me say last stop nyame. Akola wewu na wode ni kyɛ me. Wa na wuti menim sio e na wo fa me ho ma me so e kyɛ me akola yi. Enti ma wo pɛ enye ho. Me kasa bebre. Enti ya yusu manu no 3 days. 3 days. Na pinfo no okowu ye no wawu. Ni banewu. Ni banewu. Enti sa mama Faustina e ko dane. Esa so mu hu enionya last stop nyame be sha. Enti me catch last stop nyame say. Yes. Onu ji mama Faustina mamia. Esa se mama Faustina be sisa abrabo no e wo me fie. Na ka me nse fata. Yes. Ene mama Faustina hu ti misu bribi ni hu ana ade na ede aba. Enti me da last stop nyame ase. Esa da me hu ma me so ase. Na nuti na me si Easter meni abran kasa na me ba. For mama Faustina ko tu ni na ase. No papa e man esa se last stop nyame fa ni so. Eye na okola no wa wo beta achinu. Wa wo beta achinu. Last stop nyame de wo beti. Esa se wie ye mre me wa hye makomam. E na okacha me so de name mami. Me da last stop nyame ase. Adanse no na me da wa na chibi. E na me hu ma me fa phone. E no frɛ me. Me hu na me score pair na me ye ma hye me. Me fa na me ye ma hye me. No se bo atma na me se hu ma me. E no so wo ma no be mo te kwan ho. Na me se ma mo te kwan ho. O se me hu se nkola ni gira kwan ho na kai abetua fo mo so. Ma bompa ye ma me. Wo kira ho akwan kira ma me ye. Na asidanka last stop nyame. Amen. Asidanka last stop nyame. Wo ma me wo nyame wo nhira wate. Amen. Me ba na toso mienu no upon school. E na wo ba. Be mo fie no mo te kwan ho. Accra ni Kumasi road. Enti e wo se wo cross so before ansa na okoni fie. Enti wo gira ho me kwan no ma yeden. Ada ho ansa na wa yeden. Wa cross so. Enti wo gira kwan no ho. Na ona na so aye store na so te store no hwe no. Ti wo so wo yanse kai na free Kumasi ba no. Ne tire pai. Na ne break na free no. Na ka ne ba. Na kola ni gira ho. Papa ni da no hu ne ba. No hu ne ekoso. Enti wo se ka ne ba gogogo no se Clement. Ka wo go sawachi. Enti ba no so wu ye no. Ena ba ni dimi ka no na adwe abanti bi wona chi. Ena o dimi ka no ko wu abanti fu anim. Ba bia wo gina na ka na ate no. Ene ka ba ko Kumasi. E ba krashe. Eba bia no be ba ni gina na. Na se ne wu ma me ka ye no.
Saka be chef me manu so na me fa no no. Adafo na enwonwa. Me wo ho me nya akọ. Me wo akọ me score na me ni ho. Me ho na na kọ. Ele me ho na so kọ. Eti me friend na na no. Me nya no na me friend me ba no. Wo se ma asola ko le nyame asi. Amen. Na me ba ya wo kan ya no. Asabna wo ka kira me no. Enya nyame na me so de twa so. Mana namla. Papa ne friend ne ho po. Wo se bo to asola ko de nyame asi. Ele me se bi di fo di ka kira me. No oni ma bo ho pa ye. Na me se wo samu nyuma. Wo se ho no je na ka ba ne kan fa ne fu. Kaka ne ba jamu no. Kaka ne ba jamu no kan ngwa se we de kam ne be fa he. Asola ko de nyame ase. Na wo nyame wo nhira wate. Enya wo ka ba lisa ka me ban masie no. Enya wo ka ba lisa ka ngwa se aka me. Enya wo ka ba lisa ka ngwa se aka papa no. Wo nyame wo nhira wate. Wo nya okase. No ahwo me mabiela. Nyame wo hye wana mu. Amen. Amen. To asida PSC nya de ma last stop nyame o. Amen. Wo ya last stop nyame ampa. Wo kokokokoko na ba wo kopem. Let's wa am pem no na kopem ba bi fufuro de na se di ayewo. Let's nyame ye wa dom. Now, na last stop nyame no ba pem ni say gwan dia. Let us say nyame na ajewo. Me hu maame Awurade won hira wate. Amen. Awurade nya wo ka sia dodo. Wa ya de wa ya bi. Nyankopon wa yi wampa. Na wo gusu so ya adwuma no. Me so maame esi plantain chips. Also no Awurade won hira wate. Amen. Wonya wo ka sia adwuma wa de mo ye. Awurade won ko so an hira mo. Amen. Any pa ba ha say mla me ba ha say no de asori ma de obi ahu me omo ba waiting so obi ahu me sa pepepe chese ne mi ankasa mi gina hwem na me hwe me ho ana mitimu se nyame waye bi ankasa mi do wu yale na ba fie ha mi ni padua na ma dane na mi a mitimi hu se mi ye wufu ankasa me ba ha no mi hu ma na mi ankasa no kra na mi nim se me ho beto me na mi nim se menya ahoto da Eti mi akọ back akọ hwa me ma sa pepepe se na last stop nyame aye madom na kakra na ye bom pa ye ma me prayer sawa for Awurade won hira mo ate yen so le ma nyina Awurade won hira mo so le mpanimfuo na se ne mi gina ha ta hira ma da bodwom na se mo je di mi mu afusane a na che se last stop nyame ase dan kuto e na me de ma no ya dia me de ba hwi fidua yi mu no na nya asam ketua ese wani ti ne akrafo a me wa mo ba we ti na nsa me ba o mu hu me obia ni age amen obia ni age last stop nya me de woje no fie nyina sa pepepe mi nwan wono na na ehwe me ma e wo fie ma me nkwala nsia ketua wo mu ni wono na na ehwe mu wo fie ma me ono so ba ma no one ne wo ho no mo no a wa hya ne bo enhyehyɛ wa wale mu no wa ye adwuma wo mu ye wo hwa no wo frɛ ye de di kan no kra no so adwuma wo mu no ya yi na di omo asto company foforo abaji adwuma no enti ya de to so maame asi anim e ma so maame asi ma ne ho akwankyere wo ye ya na onya adwuma foforo amen o bonsam onya adwuma foforo na kire no e wo hono ma na wo san frɛ mi nwan no wo se ba bia me ya adwuma no pani na frɛ me se enipa na boro so enti obeyi bia di adwuma nso so mo ana mo faaye e no ye boss of maame asi ana of maame asi se wudi enya botre se se wo free ho a wo be free ho se wo tena adwuma mo nso so a last stop nyame wo be kasa e no nso so ma ne ho akwankyere e no wo ye o ho no mo ana adwuma pani ne frɛ ne se omra adwuma no wa enya ani na di amen o bonsam adanse atiase mi nuanu mi so o ma wie su adwuma sam aya dendenden oba you so no yi wono nso so Awurade adom adwuma no onya bi last stop nyame nam na adom so ma ni nya adwuma ni bi se Awurade adom adwuma no ni kasie mu pa no se ya frɛ no wo ho a ye bo nyame pa ye se no nso so na ta se mfie bebre mu ni a o ma wie school aye se se wi o ma tena fie a o mu nya adwuma enso so mla ye be pie ha no a mi be nya ma yaresa no a ye hu se ye nya enkwaje bi mu awura no eno asa ne ma no e dane na akoso oje ba ko a no agi ni fie nyina se no we no de asedane de kire no ebe ba nanso ye da last stop nyame afeta de wa ya ma ye no ya be gina ha se ya ka hye na ni monyama san na mla ni dura ya hyeda ba aba be da nyame ase ankasa enti say ye hwe me ma yale ni ade me friends of maame asi no o ma ya kwankere me hu maame no o frema na adwene e bom pa ye enti say ne ye di adanse ati sei na say me wala stop nyame anim ha na me ni mabusia ya ntimi ameka hwe ya nkere na chese ya ye tiafo enti ne se ye gina ha no mu a me ni mabusia nyina
ya kan say last stop nyame ya dana say ma wale ya mi kunu ani mani monyam ya kasa bibi benya favor e wo kunu ani ma first no so na mi nibi bibi kakra bia na be ma ibu afu adwuma ya minini nya na ya adwuma bomu sika sam nyina na kasa bibi abasa me ko ya wase wo ba ma tu pem sika me de ma wono ma tum ni nyina last stop nyame na aya ma me we say obu ani ni de nso sai oyere nso so menya sa ani monyam no ewo mi kunu ani ni nyina na me last stop nyame so me da na se adum no ti